Nana me who anu mani agi so much. Me who anu mani agi so much. Pa o nana. Trust me. Yeah. Right. Yo abusiafo se maka kire me say Adomankomasɛm enda me gusu ami ba. Na wotwe etwa mu no me kire se de kwasi buroni obenya ne kwasi na fe de do mrebere kura na ne kwan yesi. Ene ye de kan ne ho. Nene ye ba behwe. Eye da ma kwasi buroni enya ne ho. Na ye before de se be ye da so ti ohia na. No we bi sase na aden. Na aden. Samna ye beba no Adomankomasɛm na hu se Adomankomasɛm se de tete etie no na ye baabi ane ye wo no ne ye be onyame hu se tete no kro bi ka se na se de nyame be ye no na abrewa bi wa abe enti ne puma no ko pempem no kra no so bo kra mo ha me ma me ntwe me ho kra dodo enti ye be nyame no na ye timi kro ho ko bi se ne bibia enti ye ba se broni ene bibini ena ono ye se afiaso won e kosre nyankropon nti Adomankomasɛm tren se woni koduru ho no ena nyame busa won se me ma na adan no so afiaso ye baba besrawo na hwe broni ene bibini a ono ko ye na broni ni gina ho no woso wa ne botre na nimu dua nso si ho ni ti dadwa ana msentia ho fe no se de ete no wode ne kofie bia mu a eye nti na ono nso ne de so be kasa bebre ti ono nso ka se na na se de broni kan no ono mo na emu amane broni nso ni gina ono nso so wa na ne nwene te se dro bai ne sia ba egu na num no eye fufuo na wo hwe se de wote no a wono nso ye obi a wode nfa ba bi eye enti na nkono giri sanka bibini na nkasa na nso bibini nso se de na ne so na nanim tie no ne kire se atobroni ne so enti ese broni na okasa na broni kire se nana afia so ne ba ho ha enti se ya ba ye de mesre wa ne se na minyansa na minimudie na ema majapade na no ene betimi aboa me tene kire se wo hwe mu a ni Solomon ebusa nyankropon ho ni bi no ena kwasi broni nso ebusa ye ena so yo me na waka mate na bibini nso ai ena so nana de kwasi broni kan ya no eye onya obeba mbi enti wo de manua na ono so de obenya no wa ma mebi bibini asabo kan na so yo se sa na wo so kan dia ene ye menso na shira so amam hone Jimmy no start here. Sasa de ne ya bra bo asi. Wo de ma mfa computer kura anya mfa to ho. Won ne de ye adwuma nyina awie a ye to agu no. No mo de. So ye koso aba ye di mirika ene ya kwa gigri. Da bai ena ye betime nso agina ho se ye bibi ama ye de bia kwa akoma bruni e wa bruchi. Enti de me wa wutiem de me bisa se enti senkenne ena ka ye gina nyame anim ena ye busa se de ye pa tinke beka se o de bibini de obroni kan na ye onya obema bibi enti ne ye de hoja ho aba enti ene ye ne o baabi a ye tie enti se wu tie mi a mediam sanka se beti an kensa nko nyankropo ho bio ne nkobusa no ne enkyere de se de nya ne broni no obema bi enti ye nso ye pe weni ni ehwe se nyame be hira so amaye ya na se nyame hira so amaye de asoma ka se ne Adomankomasɛm de mi mam enti e ba me de be situo ne se esre wo dupontu a ya akọ na bia na tokro dem se esre wo dupontu a ya akọ na bia na tokro dem na we no ne nkwada yi bibi mu ne tese mu se ya kasi esre wo dupontu a akọ a you say tetero na ye wonua ye nua ne yakese nti bi wo wa ka tiro say dua we ye pa so bekobu amaye ono ahwe dua nse de dua ne nkonkonman etie no a na dua we de se we de memedi be na wotwekura na memu fom ti we de agya ya mama foforo nko na so you say tetero na dua na tete saa no ya na mu adotokro nokre enti me de kwaye mu de medi agro hopen enti wo ne kase esi ho no a
ukasa de okan say ebi obedi na awotwekura no ntwanwie no a na nso bia na de to hon tan obon say tokuro na dem ntino yeah watimi atwa ntem na ayese bebre wo ho a awu akuma ne sumu no ne fo enti britia bi achi no na ade ne da fom tini yesre wadu ponto a yese kɔ na bia na tokuro dem enti ye de ayete hui say obi ma obibi say ya men puputi yeah na mo sinkete na kɔ na bia na obeduru ade ne ho no de odu ani bu ya say na enye saa nete na mo na aye ofofofo ama obehu sa de obeye no obeye ne ntem de akwakoduru ma bi na obeduru fe no say say mama enka ampankrofo kasa asem no papa that is it ye bia wadwene mu ye kyerɛ otete abakosɛm ne ɔma ahodo bebre wunnim enu nti efiere bia na Agya Brefa wɔtena se ekiridi na adwene no ana obie mu no waka nsɛm mienu na akyerɛ sesi a wow nana nyankropon a yɛkɔsrɛ ne hɔ ade a yɛntimi ankasa sɛ broni ni nya obɛma ebi ɛne yɛnɛ enti ene we so be ya futuro so de ama wo a wotie me sa bre se wo no obi ko ba bi se mo ko pebiribi a menye se nipa no odo ana motem ho ase nti no wono no enya obema obi wo so pe wo de na de nti de se obi ampere de se ne ma we nti na ma ko wie sa fe me no nam na ye sika kora me nka se menua no wo yi ane mayi enu nti na ebedi me nsam ana ya me de and we say intimate group of companies, you know, because we'll be a penny there. Tamane was saying, Kiana will be a penny than Yampe. I say, we know, I feel will be a penny there. What years are there so no dear? Let's have a do. And until a brocosipro, I dare no own dear. Said you say any dear man. Into a nose what the edge, man, say, no, a pia bro, and then America, what they call Cogeno, some. You bet me as a son, you bet me, I make it change, you bet me. Said to them, my Tom said, Yen, a yanka care, say we disagree, say, near Conya me anymore, and can say near Bayana. Oh, yo. I was here for me, the Mubesia. Now, what you beba. Mesan be de foforo abremo san se me pese Adomankomasɛm no mutie ne de ye ntoto ho san se enema ne bi wo ho a ye giri se eyetete nanso usane de base pa wo nse na edawo a wo sre so nti na so wo hwe na wo ye ne yi nti me de mu besi ha na number dada no 055 na Agya Brefa number no de ma on me pa cho ade bi bro wadwen so ne ade na yen start 055 010 8123 055 010 8123 I wish you have 4 me damase na yen so ye da